me desenne Agya Koo fia ha Agya Koo aba yeti bi abra Lilwin ebegyina aso no ne yeso woni Agya wo problem ti se Lilwin ko ba bi Agya ma Agya ko ba bi a Lilwin ma enne mo se Likee NDC for checkers ma public figures MPP for checkers ma public figures say cars na mo cheche ne saa na emfam puntu obi amre industry no eno na mo nwene Abusafa mamu nyina akwa aba mpanifo ahihye dwumadi kese ewa ha ya actors and YouTubers obia wa habi na o Mensah bonkumsu a Mensah Solomon de obakumase ene Ghana ye movie mu a o yini free mu anye Mensah Solomon akwa aba mejo so binu a bia wokore enje kwa akwa ka kire hwan obo ade ama ade pa chi ene da so ti ase de ene Agya wa ni tu a aseda na ne mu actors YouTubers and bloggers ye share say ye di ye ho agro kakra eto de bia nkofo kan o wo se ye kan ye ho bom ni nyina e ba ko ugidi sesa na ma we nyina de nkabom e ba pa nice one ye wo artist ni bi wo ho a me fan say ye mfa se si akra nya mfa ton say aye set oh nipa wo set so na ekemia ko say aye camp ye we camp enti se ko ba ni say ya se ya nhyiahia se nyanwo se am ya nhia wan wi oni obi nhia dafe mu ni nyina uni artist bi nhia because camp awo no ene camp wo na bi ono be break adwuma na wo adwuma no uzu break no so wo ntinya de mbe hia da eti se agro bi se ba na ye nyina atimi ahia na afi yakaka ya ho ni ye ho so what ya say aha eti we no eno kra betimi ama ebi ame no wonam ebi ame me ni obi nye free but me no na uzu ni nipa na free ko hia na ne kasa wo chia na definitely wo be hwese ye be chia ehon timi de nkabom kra sa eden eba ebi kra won chia no utimi busa amenu ade na won chia o ebi amenu say oh there be we dey yen sorting it out na ebi a solve problem no na ekoye no eti no ma say na de nkabom ba ya boa ma YouTube ne na YouTube fo ne eye artist ye nyina nipa baako ye nyina adwuma baako ne ye so what I say nti ye jede ni say we mu YouTube fo omu ana sa be twesene no ya ye twesene ni ya na sa ye YouTube ti adwuma baako ne ye nyina Mensah so kan say ya say nkofo e wa akiri to de bia na omu anyi kakra because ye say oh Lilwin any Dr. Likee want to come nyina ye actors kro ya say ne o kan because YouTube Dr. Likee agini din wo ho ne nkofo e bo na baso ne adenti I say ye Lilwin ya ye di agro bi say so ye hu Lilwin wa ha because ye say Dr. Likee ba wo wajenche wo ho ne oh to be honest me kase e bia no ntina kwadwo ma enya no kre asat me no kase kwadwo wo set so a wo twesini o twa ne series enu ntina bi as wo ehun kwadwo wa ha ama na enye se bi akwadwo ne Likee e wo problem ensem wo ye TB eye me desenne Agya Koo fia ha Agya Koo aba ye TB abra Lilwin ebegyina aso no ne yeso woni Agya wo problem ti se Lilwin ko ba bi Agya ma Agya ko ba bi a Lilwin ma enne mo se Likee sa na tie ye adwuma no ya ye creating sem ma ye ho ebu okra nipa no woni ni problem woni ne kra nhia nkawe but omo won chen no ma creating sem bebre so e de build omo YouTube o create sem na amanfo akotie no mo hwe na e man the lies costro emu adwuma no e say adwuma na ni monyam because ya ye tim no ye ni problem but omo mu gira bonten na aya ma e komia ka say adwuma no ye wo problem wo mu me sure say bi kra na kwadwo e bi obetwa so aba me bompa yes me hope so because all set some power ba asesi a o se kwadwo o set so a o twa adwuma me sure say no ntino ma na mo azumu nim suni adwuma utimi nya ntum uja itum a production e ka ena eba woni che we no man mo ka say Dr. Likee ni kwadwo problem ye no minua media minim kwadwo enim Likee problem bi enu asate no ma isi e me sure say ya te se kwadwo ne Likee akohia ba bi e koda eti adeti na mo am creating tokwato omuntem yen die creating tokwato omuntem omu akasa de ntokwa ni omuntem eti enya isa ansem keka no ese adwuma no ene ese mayen a omu am free so omu se omu de agidi no mu se ni wi a nipa no be ko mu be gidi mu be ekina mu sa de ne be sell aton mu YouTube no so what you say aha me da o hene yire de na e koso won kan bibi e koso kama ya nyame adom ye wie series a ye twa sisi ye twawe ya na yenso yetimi abefi aberesti ti ye prepare for next project eti enche mo won se wa start is ejina field no so eti bibia gboko ho
yɛkyea wo mu nyinaa yɛkyea na n'agyeman bɛdudu a yɛku nso hene ɛne ɔhene yere mɛsiasi edu agyeman ɛne ɛyɛ mɛsdua members nyinaa mekyea wo mu nyinaa director Yima Babra Yakwa ɛyɛ keke Kwadwo Kwache meka sɛ mebibo din na ade bɛkye program ɛte sei no ɛde nka bɔ mu ɛnenam enti obi wɔ hɔ no mo kra nipa bebre wɔ hɔ a ɛnnɛ me ba ha na mehyia wɔ me ne wɔ mo me yɛ nyina wɔ one industry but yɛ nhyia ana bi kra yɛ hyia yɛ kra kyɛ enti ayɛ sɛ na ayɛ sɛ menka no sɛ homecoming program bi te saa no enti ɛnnɛ no adɔfoɔ ahyia yɛdidi yɛ ho nkɔmmɔ revive yɛ ho nneɔma atosi no unu obi hyia mutumi ka ho asɛm na aboa na ɛde nka nkɔ aba industry no nyina we nya first time a yɛayɛ afi bia no yɛtaayɛ pa afi bia yɛyɛ na afi momu deɛ no na mɛka sɛ ayɛ apagya ase na afi bia I think the last year was the last 2 years and it was sports stadium and we so a different one now me when say we ekwa anymore esene back movie no nya Kumase nko na akọ from the whole Ghana ye creative art industry no and me can say there be a me can say me say industry no free Dr. Kwame Nkrumah pen so I na ye di Independence Day nti e wo say meka obesi si Gamma Films theaters near the adeno aban bia ma me efa na ni ma be ye bi nka ho enti Kwame Nkrumah pen so de ne na wo ho abesi nne enti ye mmisa ye ho se ya mampani a ya mampanyimfo a omo nso mbedi ade free Dr. Kwame Nkrumah so bae no input ben no mo de bewura industry no ano na aba abesi bebi se na industry no maybe atwa ma na e ton hard copy CDs ni ade eni wo sa biem they say baby ado no YouTube any TV stations omo to right no every right owners one san o makoso eno no me nioma baby aduro no ye hia say aban no so bem na ababoa pager industry no industry discover omanim kese pa baako creative art industry ye adwuma ne ba from hotels call from aduane sem chese bibia ye no boni pass it them about from because say me cop setter my employ ni pa kra bi ni pa 30 40 50 production bi okwa for ni pa more than 100 omu didi eti cantees and I say caterers no so enya adwuma ye from there no hotels so nya adwuma but say ba for ma sade ni na ombenya wo he wo de fa camera na hwe park isu nyina nipa abegu anyina ye de bentia a public figures are behind no maba be go paper yeah abua tu nipa fo obi kono maduro o hwe movie bi na wajai enti eyade a was a ban so industry we soro enye say yeso ne partisans bia na we ba me promise na me say na wa faster bia di na chi cars amo be cheche de e normal but mo mama nimra industry ni so empeja industry ni so NDC for checkers ma public figures MPP for checkers ma public figures say cars na mo cheche ne saa na emfam puntuo bia amra industry no eno na mo nwene sambe peja industry na si wo since say mo diska be hye nipa ba ko pepoto right medase Poku One TV.